106.3 FM. Mmerɛ deɛ sɛ yɛde napɔ so napɔ so yɛde ɛbrɛ o. Hyɛ ne so ma me. Duraplast. Where Duraplast goes, water flows. Erata Motors for the best car batteries and oil. Buy speed made batteries and oil from Erata Motors. Ideal Milk, Ghana's favorite milk. Latex Foam, your partner for life. Societe Generale, SG Ghana, the future is you. Vodafone, the future is exciting. Ready? Agbeve Herbal Center. Wayare Safi. Akua Boakyewa yɛ adɔm atena ase. Saa nso na mea me sɔf panin. Obi dum bie Kwaku Adukumi ɔno nso atena ase. Ɛɛ Kwaku deɛ me nkoa me ne ne mmienu nkoa ntam. Mepɛ mepɛ w'ataade na ɛhyɛ wo no. Ataade no ani da hɔ. Ɛyɛ mpanyinfoɔ kala nso. Wo sɛ wɔyɛ coffee color ɛna yɛsa de asɛ Burberry coffee naa bi. Wahu asa design ne anim no. Nti wɔyɛ mpanyinfoɔ ataade na ɛna wahyɛ. Na sɛ woyɛ panyini. CJ woyɛ panyini. Sɛ wokɔ honhom mu wiase a wate aseɛ. Sɛ wokɔ spiritual. Kɔ. Sɛdeɛ wotena ase a wosi to nnwom tontom awurade ne ayi no kɔ ɛ wobɛdi yie wate wadi yie kura dada ami yɛ ama bi nso mɛsi Jim FM Kwaku mu paa biara bɛyɛ biara bɛyɛ fine Makuya Sije kama kama ɛde asɔre ɔnte baba mene kwaku nkwa ntɛm mesrɛ ɛyɛ de asɔre yɛ question to answer because yɛwɔ yɛwɔ ɛyi ɛɛ glasses and bottles asɔre wɔ hɔ. Dabi. Ɛna yɛwɔ. Wei asɔre kan anwosra. Ɛnwosra wɔ mu. Ekuya wo pa kyɛ sɛ ɔhwɛ m'anim asɔre a wode me toto ho no no. Ekuya. Mesɔfo tiw. Wosɔfo mu deɛ he. Ma mi hu sɔfo no mu deɛ he. Because yɛ sɛ amanfoɔ wɔ obi a ɔsi wei ɔyɛ me godfather. Wei na me spiritual father ni. Ɛna m'asɔre so a mekɔ ni nti spiritual father na aka anaasɛ deɛ. Mesi me sɔfo tiw. Sɛ eh? anyɛ hwɛ kwa no deɛ sɛ yɛkɔgyina akyire koraa na abɛka biribi bɔne a yɛba ha deɛ eh, kwaku kansɛmpa fa me kwaku bible aka sɛ difoɔ biara nni anuonyam wɔ ɔno ano ɛno ano no me ne ne teɛ nti ɔmu me momfa nkyekye mo werɛ wobɛba abɛhyia mu asɔre dɛ mɛhyɛ wo nkɔm momfa nkyekye mo werɛ monkeka bi nkyekye mo werɛ adeɛ na ɛma da asɔ asɔ da bɛ mu no na wohyɛ saa nkɔm no yɛsɛ nkɔmhyɛ no yɛsɔn so o yɛsɔn so sɛ yɛasɔ no yɛdam na na ka nkɔmhyɛ yɛ ɔmo hyehyɛ deɛ ɛsɛ nka ebi ahyɛ bi yɛsɛ yɛsɔn so dendenden de wode baa ne asɔ ne so ahwɛ sɛ Asɛm no a aka no, ɛfiri Nyame. Yɛde susudua to ho na yɛakari ansa na yɛafa. Wofa no yɔanwe yɛ wobɛyera. Wobɛyera. CJ, aka akɛto na borɔ. Mhm. Akɛto na borɔ. Na NPP amanyɔkuo no obi ahu ne last. Ɛsɛ memenda. Memenda. Hmm. Memenda hwee be ɛmmɔ bɛyɛ nɔ mmiɛnsa nɔ nan hɔ deɛ. Na wo ɛbɛbɔ nonum korɔ na adeɛ mma ɛnɛ kyɛ sɛ wanhwɛ yɛ a pressure bɛba saa nti ɔmo ɔmo deɛ bɛba ntɛm deɛ they will be okay. Na ne daily graphic ah, adeɛ a wayɛ wɔ ha na. Papa bɛyɛ na election bi collapse yɛ no. MP bi. Ɛno yɛ ɛyi ɛɛ Goka area hɔ ɛɛ Asum Ahensa. Yɛbɔ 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 numbers no ne yɛbɔ ne yɛbɔ ne yɛbɔ afei. Former chieftaincy ɛɛ ɛɛ minister o sɛ bibi saa. No ɔgo. Kwabrani gyina ɔsa na nan koko mu ngo afei ne nan koko mu ngo na aba ne sisi ɛna na asɔ ne kɔ akyi. Ɛyɛ normal ɛyɛ normal ɛno sɛ wokɔ sɛ wokɔ na wante abatoɔ no ase na woyɛ wo ho sɛ na mawen o mi de mi de mawie o mi de mawie. Because nipa no a mokɔ no wei se delegates no obi tumi ka sɛ delegates no mewɔ 20 mm. wei so se mewɔ 40 wei se mewɔ 50 deɛ na ɛkyɛ sɛ nipa no a wosɛ ɔyɛ wo deɛ no a ɔwɔ wo 20 no mu no wɔn kɔ CJ hɔ so nkɔgye bi hmm. sɛ biribi nti na asɛ ɔwɔ hɔ no eh, nea nea nneɛma a constituencies ni bi aspirants ni bi wɔn kyɛ no ɛnyɛ nneɛma ketewa hmm, sɛ wɔn nso kɔ kɔ season ni delegates. Ɛhwɛ a, nneɛma a wɔn kyɛ no. Sɛ wɔn pɛ de a, ne wɔn nyɛ ɔhene no a ɛ nansa ntam Asante mantam wɔn gye wie yɛ ɔsɛ wɔn mmɔ dua afei na wɔn di mirika frɛfrɛ radio so ɛ nana de sika no ma yɛ wie ɔsɛ yɛ mmɔ dua ɛ nana mi abɔ dua nana mi abɔ dua gye sɛ ɔyɛ nsaa na paa sɛ nipa no wagye ɔsɛ sika no a wagye no nti ɔbɛto ama me sigye wode sika no kɔ a wɔn bɛdi sika no but they will take a decision a. I pray sɛ ɔmo nkɔ ne saa. Akua, Sɛ woanya sika na ade bi ba. Nti ɛmfa sɛ woyɛ aspirant na wose woanya sika nti wokyɛ Uber cars. Na Uber cars no, delegate no ɛyɛ bɛyɛ 550, ɛnso Uber cars a wokyɛ ɛyɛ bɛyɛ 72. Wokyɛ cars no 72. Deɛ menim Na sɛ kyerɛ sɛ onim ne nkurɔfoɔ a wɔde ma wɔn sɛ ɛno na wɔn yɛ. Ɔse mimi nim me nkurɔfoɔ. Ebi kora bie WhatsApp page ɛn ɛna ɔne saa ne group no, onim sɛ wɔn mu yɛ me dea no, wɔne ɔmo ɛwɔ so. Na saa page no wa wa wakyekyere obiara sɛ wontumi nyi message mfiri hɔ, nea ɔmo bɛka bi gyina hɔ. Etu ɔno no hu ne sɛ saa nipa wei deɛ, ɔmo yɛ me nkurɔfoɔ, nti ɔkyɛ cars na yɛ 72 a, saa nkurɔfoɔ no na wɔde ma ɔmo. Na yɛsɛ onim owu a no ahwɛ nna NDC foɔ deɛ no na obi de kaa kɔsi akyire, cars kɔsi hɔ sɛ me mede ma mo. Afei olusu ya yɛsɛ ɔbɛfa articulator sɛ mokɔtwem cars mmerɛ me. Ana worɛ fi ayi nansɛn a ɛyi Biriku mu pɔtɛm na ɔmo nso ɔmo to aba de akɔnfɛm DCU sɛ dɛn ɛkɔ wi aseɛ. Afei ɛkɔbaeɛ a DCU yɛntumi ankɔnfɛm no. Wowɔ hɔ a na DCU afrɛ masa sika na agye yɛ no fa bra. Ebi mu kɔtua mu deɛ koraa to police station. But in all this no, wahu CJ, afutuo a yɛde ma delegates no ne sɛ yɛse adidi daa na yɛnyɛ di prɛko. Sɛ nipa no de sika no bɛbrɛ wo, ɔde akyɛdeɛ no ba deɛ a, wode agye, na mmom ɛmmaa no mma no influence wo decision a wobɛtake on Saturday. Wo no wonim paa sɛ CJ bɛtumi ayɛ adwuma no. It's not like ɔmo nim o, ɔmo nim nipa a obɛtumi ayɛ adwuma no. Nti ɔmo hwɛ competence no. Wode sika no deɛ, nipa no nya de ba ehu sɛ yɛne ayɛ sika no baabi onya ne biara no, wode ɛwɔ mu, wotuo wɔ mu. Nti ɛno deɛ gye. Gye na di na wodi wie a, ɛmɛ no ɛno nti wo wonim sɛ nipa wei wontumi nyɛ adwuma no, efisɛ sɛ wokɔto ma obi a wontumi nyɛ adwuma no a, CJ, wonim deɛ wayɛ wo mma daakye. Constituency hɔ nom mpuntudwuma a ɛwɔ sɛ ɛkɔ so ɛne nipa a nka ɛwɔ sɛ wɔn ho dwo wɔ nyinaa no, wama ne nyinaa yera. Ɛtɔ da na ɛmi nwanwa sɛ nipa no bi to aba wie na ɔma san bɛka akyerɛ yɛ sɛ ah, MP no koraa wɔn nsia, MP no koraa odu ha wɔn hwɛ yɛn anim, MP no koraa wɔn mu yɛ nipa obu adeɛ no. From day one ne human relation, you know sɛ saa nipa wei ɔyɛ approachable. Mewɔ haw bi a mɛtumi akɔka akyerɛ no, obɛtumi koraa ne yɛabɛyɛ meetings, town hall meetings, abɛkyerɛ yɛ sɛ ne common fund ɔgye yɛ, nea ɔde ayɛ ni, nea ɔde ayɛ ni, ebu nkontaa mmienu. Obi so wɔ hɔnom a wɔawu nim sɛ nipa wei mi ntumi mmɛn no mpo, etu wokɔto aba ma no yɛ dɛn? Akua, yɛbɛsan ba abɛtoa saa primaries nkɔmmɔ. In fact, ɛnɛ in depth analysis, constituency by constituency. Akua, wobɛboa Kwaku nso ha yi, yɛbɛyɛ ne saa na afei yɛahwɛ chances of the various aspirants no. Baabi a me interest ɛwɔ yɛ Bantama. Mate, wo deɛ ma me nkɔmmra na Akua, accident, Kwaku, accident yi anapa yi na moka Yutong buses mmienu. Oh, awerɛho CJ, awerɛho sɛ obi paa bɛkra sɛ mekɔ aba aw na ebi wiaseɛ abusua te wɔn nka ebi nhyɛ mu ane afrɛ sɛ ebi ase na ato de hyɛ wɔanya nkwanhyia. Na wokɔ Adom 106.3 FM Facebook page si a, wobɛhunu buses mmienu no a wɔnya accident ma nnipa mmienu afei mu ahwere wɔn nkwa no. Wobɛhu mfoni no ne sɛnea bus no ankasa ankasa ayɛ. Kɔ Adom 106.3 FM sisi ɛna menkɔ ahoma no so, me ne Maxwell Kudɛkɔ ntwetwe nkɔmmɔ. Maxi. Iye. Bɔkɔ. Adom Express na ahwɛ yi o. Ɛɛ, yɛda Nyame ase. Anɔpɛ deɛ, ɛm sɛ nna fa wɔn. Adwuma no ɛden sɛ obi aba a na menam na mehwɛ kuro yi so, nti no ɛyɛ yi a na adeadeɛ a na kyerɛ sɛ ɛyɛ yi na akɔyɛ yi saa. Adwuma no deɛ ɛden. Mate aseɛ. Ɛɛden nso yɛbɛyɛ na bɔyɛ mu Akyemadu kurom a saa awerɛhosɛm yi siiɛ. Wode w'ani adi akyire, ɛbaa ne sɛn, Maxwell? Asɛm no nyinaa hyɛ aseɛ ɛnɛ nansa anwummere na tanker bi fi Nkran, ɛyɛ petrol tanker fi Nkran a ɛba Kumase, ɛna Opɛ Cadet bi nso firi Kumase ɛba Nkran. Na wotwa Mbusu junction na wobɛdu Asiakwa junction a, filling station bi wɔ wo nsa nifa so, ɛyɛ filling station foforɔ yɛ a wɔde ayɛ. Na Opɛ Cadet no efiri ne kwan mu sɛ driver no na ɔda o sɛ dɛn obi hu nti ofiri ne kwan mu. Maxwell, so ma me mɛma watoa so. Kɔ Adom 106.3 FM sisiɛ yi na kɔhwɛ. Ao Awurade, nipa mmɔbɔ o. Nipa na ɔda fam hɔ a yɛatwa nwura agu no so. Bus no nso, wohwɛ sɛ na bus no anim ayɛ. Kɔ Facebook sisi a na kɔhwɛ videos no bi. Maxwell, toa so ma me. Man never is, ɛyɛ awerɛhosɛm. Awerɛho, awerɛho. Ɛnti no Opɛ Cadet no firi ne kwan mu ɛkokɔ ɛkɔ ɛyɛ petrol tanker ne kwan mu na adeɛ asa. Ka ne di kwan no so. Nti petrol tanker no yɛ sɛ ɔsave ne ho na wasave Opɛ Asoa no a wɔba ne kwan mu no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn mmienu nka nhyia. Nti saa berɛ a ɔsave ne ho na kaa no daneeɛ ɛna n'anim kɔhyɛɛ nwura mu. Nti no ne fa kɔ nwura mu ɛna ne fa nso tanker no na petrol wom ɛna ne fa nso bɛtɔɔ kwan no mu. Nti na ɛkwan no ablɔke. Apolisifoɔ bɔɔ mmɔden bɛgyina hɔ ara directed traffic fiti anadwo no ara ma adeɛ kyeeɛ. Na deɛ akɔyɛ no sɛ nnipa ɛsiane sɛ apolisifoɔ no wɔn ahoɔden ɛno ɛnkɔ anim nti no na ɛwɔ sɛ wɔn divert kwan no. Nti ɛnberɛ a fiti anɔpa ɛbɛsi tam a akwanhyia no siiɛ no, sɛ wofiri Nkran na woba Kumasi a, woduru Apagya junction a, polisifoɔ gyina hɔ na wɔn adirect wo. Nsɛ sɛ wobɛkɔ from through to Apagya Apedwa junction ɛde akɔsi ɛɛ Bunsu junction no, yɛbɛmo afa Kyebi, ayɛ Apedwa junction na wakɔ akɔwura mu wɔ Kyebi akɔfa Asiakwa, wabɛpie wɔ Asiakwa junction ansa na wamane benkum so ɛde akɔ Bunsu junction. Saa nso na sɛ wofi Kumasi na woba a, apolisifoɔ no ma wofa ɛyɛ ɛɛm Asiakwa junction na wakɔfa Kyebi na wabɛpie wɔ Apedwa junction sɛdeɛ ɛbɛyɛ a na wɔbɛtumi aboa na wɔn ayi petrol tanker no a na ɛsi kwan no mu no. Nti saa mmerɛ no mu no, ɛna kaa bi a na wofi Yutong bus mmienu a wɔfi Nkran reba Kumasi. Ɛkwan no mu sɛ wɔn nhyɛ da mfaa so nkyɛe nti no, saa kwan no mɔntwemɔnkɔ kakra, kaa fugu wom. Nti sɛ wonnim kwan no so na sɛ woba a, woanhwɛ a wodi mmirika saa, nkwasea mmirika saa, na woakɔ akɔku nipa. Nti ɛberɛ a wɔdu Odu kurom no, polisifoɔ kyerɛ sɛ na sprinter bi fi Kumasi reba Nkran aso ano a ɔreba. Enti Newton bus deɛ edi kan efi Nkran ɛreba Kumasi no ɛyɛ sɛ ɔyɛ overtaking. Enti ɔsi kwan no mu ara na ohuu sɛ sprinter no sɛdeɛ wasɔ ano no ɛnyɛ adeɛ obefi kwan no mu. Enti otiaa brake ɛkɔ nkyɛn kakra sɛ nka ɔresewu na ɛbɛyɛ a ɔne sprinter no ɛnkɔ nkɔbom. Sɛɛ na baako a odi n'akyi no nso ne tirim ayɛ no dɛ, ɔno nso atia so a ɔyɛ overtaking. But ɔno deɛ wanhu sprinter no ntɛm. Nti ɔde ne gyimii ba saa. Ɛka kakra bi nka ɔne sprinter no kɔyɛ head on collision. Ɛna sprinter no ɛfa nkyɛn kakra. Nti ɛkwan kakra ɛkaeɛ na aka ɔne ɛkwan kakra ɛne car ne ɛɛ Yutomba sɛ edi kan yɛ ɛɛ overtaking no. Overtaking no, yeah. Aka ɔne ne ntɛm. Nti na ɔni option biara sɛ ɔde bɛpem ne to. Nti ɔde ne car no pem ne to ama saa Yutomba sɛ wohwɛ mu a ɛm sɛ dodoɔ no ara ne engine no ɛhyɛ n'akyi. Nti no Ɛkɔbaa saa no, na impact no, sɛdeɛ na speed wɔ car no mu nti no, impact no ano yɛ den ma deɛ ɛdi kan a ɔde bɔɔ no, ɔde bɔɔ ne to no, kyerɛ sɛ ne to hɔ nyinaa deɛ, ɛsɛeɛ a engine no koraa mpo yi tɔ fam a, kyerɛ sɛ na ayɛ asɛe pa ara. Nti driver a ɔte car a ɔde bɛbɔɔ obi to no, amona mu hɔ no ara, ɔfiri mu tɔ nananom wɔ ɛhyeɛ do. Nti ɔno, ɔno na ɔda hɔ a yɛde nwura agu no so no, driver no? Asɛm no, asɛm no no, ɔde ne gyimi awu. Ah, ah, mm. ah. Ɔde ne gyimi awu. Nti ɔno wu wɔ amono mu hɔ a, ɛna passenger baako a ɔte n'akyi, ɔno nso na ne situation yɛ critical. Nti polisifoɔ ne amanfoɔ hɔ no, ntɛntɛm no afa no kɔ Hawa Memorial Hospital yɛ ɛwɔ Ɔsen. Oduru hɔ ankyɛ ɛna dɔktafoɔ sɛ wayɛ nyame deɛ. Nti emu no yɛ wɔn de wɔn nyinaa aba ɛyɛ Kyebi Government Hospital eh, mortuary yɛ a wɔn hyɛ hɔ a yɛhwɛ sɛ ebi hu wɔn abusuafoɔ. Nnipa dodoɔ a ɛpiraeɛ deɛ seesei a meka sei yɛntumi nka agye sɛ apolisifoɔ no na wɔn kyerɛ sɛ wɔn gu so ɛrekenkan anaasɛ wɔn gu so rehwɛ mu na wɔn ahu nnipa dodoɔ a wɔn fɛ mu ɛhwɛ wɔn nkwa. Ɛbaa saa no na saa kwan no nso ɛreyɛ asi nti apolisifoɔ no bɔ wɔn ho mmɔden yie paa nokorɛ ne Nyame anim wɔn bɔ mmɔden clear main road no ama sesei wɔn nyaa one way asat ndora anadwo yi a yɛyɛ latest update no wɔn nyaa one way a sɛ wofi Nkran ba a agye sɛ yɛ blocke wo na deɛ ofi Kumasi ba no abɛsen kakra na wɔn a wɔfi Nkran so ba no aba abɛsen kakra nti no sesei a mekasa yi deɛ nnipa mmienu akwanhyia esiiɛ no Deɛ apolisifoɔ ma yɛteɛ ne sɛ, deɛ wɔbɛtumi akɔnfɛm sɛ nnipa mmienu hwere wɔn nkwa, yɛ a kakra a aka na wɔpirapiraeɛ nso no, wɔgu so a wɔregye ayarehwɛ. Okay, nti Maxwell sɛ mete w'amanneɛbɔ yi ase yie a, driver no a na wɔfiri Kumase reba Accra no anaa nea nea ɔfiri Accra kɔ Kumase no, wɔn mu baako na wahwere ne nkwa yi, Maxwell? Pakyɛw saa pɛpɛpɛ na ɛteɛ. Deɛ na ɔyɛ ɔyɛ overtaking a wanhu no. Mhm. Overtaking deɛ sɛ wokɔ driving school, wankɔ driving school koraa na sɛ wotwi kaa na wɔyɛ nyansani a, woyɛ overtaking a ɔsɛ wohu sɛ w'anim yɛ clear ansa na wɔyɛ overtaking. Bɛyɛ me sɛ Wannya aboterɛ anhwɛ. Baako no yɛɛ sɛ ɔrete asi mu ara na ɔno nso dii n'akyi. Nti baako no hui sɛ danger wɔ n'anim nti oyi firi mu ara no na kyerɛ sɛ ayɛ too late na ɛwɔ sɛ ɔde ne gyimie ɛkɔ kɔpem sɛbi sɛbi mpɛn. Maxwell, gyimie no deɛ sɛbi yɛn nyinaa yɛ adriverfoɔ no bia nti woka sɛ ɔde ne gyimie firi mu ɔde ne gyimie akɔwu a ɛyɛ dodo Maxwell. Ɔpanyin ɛyɛ common sense bɛn mo nfa nkyɛn yɛn. Adriverfoɔ no kaa wɔn twi wɔ kwan no so no. Adorɔfoɔ no kɔm twa kwan no so ɔpanyin ɛnyɛ asɛm papa. Okay, but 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 Maxwell, ka kyerɛ saa particular portion of that road, saa stretch of that road no, ɛyɛ adeɛ a accident taa si wɔ so. Mmere bi atwam a na me Kumasi Nkran kwan no na ɛda hɔ no, ɛna na accident taa si wɔ saa kwan no so. Bɛɛ ɛhɔ no koraa no, ɛnyɛ busy road. Sɛ wonim kwan no so yie a, Wodu Apedwa junction a, wo benkum so womane a, wofi Nkran ba a, womane a, wokɔfa Adukurom, kɔfa Sejima, ɛyɛ yi kɔpie ɛyɛ ka ne sɛ Kyebi, kɔfa Sejima ase bɛfa Asiakwa. Ɛnyɛ kwan a ɛyɛ busy saa, but baabi kakra curve wɔ mu. Nti sɛ wonim kwan no so deɛ a, wobɛto wo kaa atwene. Megye di sɛ driverfoɔ no bebree a na wɔfa kwan no so no, asɛ na dodoɔ no ara mfaa so da. Ɛsiane sɛ dodoɔ no a ɛba no, wɔba straight. Ɛkwan no blɔkeeɛ no, Enti na apolisifoɔ yɛɛ sɛ, ɛneɛ sɛ tanka no na petrol nso wom, obi nnim sɛ ebia na akɔ akɔpagya na ɛde ohiani aba nti na apolisifoɔ no manee ɛyi yɛka no sɛn, wɔn dane kwan no a wɔse wɔn bɛfa kyɛ bi na wɔn bɛpue no. Nti ɛnyɛ kwan a ɛyɛ busy road saa, ante sɛ akwanhyia no sii wɔ main road no a apolisifoɔ no yɛɛ sɛ wɔn mbɛfa kyɛ bi mbɛpue wɔ ayi Asiakwa junction kɔfa Bonsu junction nti no ɛnyɛ kwan bi a wobɛka sɛ ɛyɛ busy road a akwanhyia taa sisi wɔ so na mmom sɛ ɛsiane sɛ curve curve no nti no wonim kwan no so na wode mmirika aba deɛ a woanhwɛ a na wakɔ akɔhwere nnipa dodoɔ no ara nkwa. Okay but mehwɛ wo video yi a mehu sɛ traffic si yɛ paa mehu tanker bi si akyire hɔ nohoa saa tanker no na woka ho asɛm yi Maxwell? Ɛɛ ɛno yɛ main road no. Main road no yeah. Ɛhɛn tanka no deɛ ɛhwe ase wɔ main road no so. Okay. Deɛ na petrol wɔ mu ɛdane ɛna ɛma ɛkwan no di kan blɔke yɛ na tanka yi a wohu yi deɛ ɛnyɛ deɛ ɛblɔke main road no wei yɛ tanka na ɛdi ɛno nso wɔ ɛkyerɛ a ɔba a ɔbɛhyia akɔhyia so ɛbɛ tanka no ankasa a ɛblɔke main road no deɛ ɛblɔke kwan na wɔn divert no deɛ ɛblɔke no between Asiakwa junction sɛ wofi Bunsu wofi Bunsu junction na woba Nkran a wotwa mu wɔ Asiakwa junction wobɔ anim kakra a wo benkum so ɔma yɛ new filling station bi wɔ hɔ wokɔ anim a ɛsɛ kwan no ɛyɛ bepɔ kakra wɔ mu nti mpɛn pii sɛ wofi Kyebi na woba anaa wofi Asiakwa na woba na wobɛdu saa junction no so a saa junction so akwanhyia akwanhyia taa si wɔ hɔ paa adɔktafoɔ mpanimfoɔ bebree nya akwanhyia wɔ hɔ ɛsiane sɛ ɛkwan no ɛforo kakra Enti sɛ wobɛte ase kwan mu na wanhwɛ obi nko anhwɛ onipa a, wanhwɛ a wobɛte ase mu no na obi de speed afiri soro hɔ de aba abɛ drown na kyerɛ sɛ woatɔ no. Nti saa bepɔ kakra no a wobɛforo a wode bɛduru Asiakwa junction hɔ no, saa bepɔ no so na akwanhyia di kan no ɛsi yɛ a tanka no butu ɛda no yɛ a ɛblɔke kwan no nti a ɛyɛ saa diversion a ɛde akwanhyia ba nnipa mu ahwe wɔn nkwa. Asɛm no awerɛho. Awerɛhoɔ pɛn, awerɛhoɔ. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ, apolisifoɔ mpanimfoɔ rebɔ kɔkɔ sɛ sesei no nsuo retotɔ. Enti wɔbɛsrɛ sɛ, sɛ woyɛ driver na wonam kwan so, na ɛkwan a wonam so no wonyɛ familiar with the road a, ɛho bɛhia sɛ wobɛnya aboterɛ. Sɛ obi reyɛ obi rekɔ mmirika a, ɛho nhia sɛ wode mmirika bɛdi n'akyi. Titiriw pa ara ɛberɛ a nsuo retɔ yi, ayɛ a na bebree visibility anaasɛ sɛdeɛ ɛkwan so da hɔ no, amanfoɔ hu kwan so yie. Nti polisi panin a ɔno yɛ MTTD commander wɔ Kyebi Division hɔ, ɛyɛ DSP Henry Agyeman. Ɔsrɛ sɛ, ɔsrɛ dɔwafɔ sɛ nka ɛbɛyɛ a nsuo totɔ yi sɛ wotwi kaa na wonhu w'anim a, ɛyɛ bɔkɔbɔkɔ, hwɛ na wontumi nkɔ a na wapaake na wasɔ trafgator na wode asi hɔ. Nsuo no ba fam a na ɛkwan mu da hɔ a na wokɔ. Ɔsan nso abɔ kɔkɔ sɛ passengerfoɔ ahodoɔ a ɛforo cars yɛ a wɔnam kwan yi so no, sɛ driver no yɛ overtaking, wokasa kyerɛ no na ɔntie, anaa sɛ ɔretwi kaa no ɛmfa mmara kwan so a, wobɛtumi afrɛ apolisifoɔ line na woabɔ wɔn amaneɛ. Patrol teamfoɔ no, baabi a wɔwɔ biara wɔbɛhyia wo na apolisifoɔ no wɔahwɛ driver no sɛ ɛho bɛhia sɛ wɔma no baabi ada na yɛama ɔdɔɔfoɔ no wɔatoa so a, ɛbɛyɛ sen sɛ passenger bɛkɔ bɛtra kaa mu na driver ni bɛtwi kaa basabasa a na afei ɛbɛwie akyire no, nnipa dodoɔ no ara nkwa afiri wɔn nsa. Enti polisifoɔ asɛm a ɛne kɔkɔbɔ a wɔde bɔ titiriw adɔɔfoɔ ne apasinyafoɔ ɛberɛ a nsuo ahyɛ aseɛ retoto yi. Saa na ɛteɛ. Seesei deɛ nnipa mmienu yɛbɛtumi aka sɛ confirmed wɔn atɔ nananom wɔ nseɛ do. Maxwell maame da wo ase ne yɛmfa nsi ha. Meda ase sie. Maxwell Kudeko na ɔde amanneɛbɔ yi firi Apueeɛ mantam. Na wokɔ Facebook a, awerɛho. Wohwɛ sɛnea kaa no emu baako, ne engine no koraa deɛ ɛm sɛ ɛfiri mu atɔ fam. Yutong buses ne baako. N'akyi, sɛ wo sɛ engine no ɛda akyire. Nti ɛbaa no saa no, engine no afiri atɔ. Driver no na yɛde ahaban ahata no so yi. Aboterɛ kakraa bi a wobɛnya o. Aboterɛ kakraa bi a wobɛnya na akɔfa akwanhyia wei de aba. Ɛyi ahyɛnkafoɔ no bi wɔ hɔ a wɔtwi kaa na ɛyɛ ne ah. sɛ deɛ ɔbɔ computer game. Ah. Wobɛka yɛ akua yɛfiri dɔma ɛreba na mhm. hyɛn ɛkɔforo no kuma ase mhm. ɛde ba ɔhyɛnkani no kaa no a wɔtwi no kyɛ sɛ ne ho tɛ naa ma sɛ n'adeɛ na ayera wo sɛ den o obi a wokuta steer mu anaa main road na ne nsa baako hyɛ gate ne nkyɛn na wasi ne tiri ase na ɔhwehwɛ dɛ sa kaa no kaa no so na passengers mu gu mu gu bus kaa no so speed a ɔde ba no ɔhu tirimudɛ kankan kwa abotire o abotire sɛ okura eh, bus a nipa over 40 over 30 ɛwɔ mu a Ba ba na wodi agorɔ wɔ steer akyi. Teacher, I like sɛdeɛ ɛnnɛ mpanimfoɔ adane ahwɛ National Road Safety Commission eh, nnɛ koraa deɛ ɛyɛ dɛn authority wɔ ho. Yeah. Authority. National Road Safety Authority mpanimfoɔ nhyehyɛeɛ a wɔnom ayɛ na ano yi dompo ase deɛ no ɛsiiɛ no wohu sɛ driver no yɛdi n'asɛm de no yɛde no rekɔtom. Sɛ Kaa no akwanhyia no ba a, ɛtɔ da a nea yɛte ara ne sɛ oh, asi, ɛnɛ, monte ho hwee sɛ drɔbani yɛretwe n'aso. But nea National Road Safety Authority mpanimfoɔ pɛ sɛ wɔde ba sɛ, sɛ ɛyɛ baase a yɛahyɛ da ate ekuo, ebi te sɛ Neoplan, eh, VIP ne nea ɛkeka ho no a, sɛ drɔbani de kaa no kɔ kɔnya akwanhyia a, yɛbɛtwe drɔbani no aso. Eh, bus station korɔ no a wɔfire no, Ɛso asotwe yɛbɛ yɛbɛ asotwe no bɛkɔ akɔ fam akɔ hɔ nom nyina. Megye di sɛ saa nneɛma no ɛnkɔyɛ ɔhyɛnkani no nko ara. Wɔn a ɛyɛ adwuma no nyinaa asotwe no ebi bɛkɔ de ama wɔn. Eti sɛ ba ne saa I think sɛ ɛbɛboa ama nipa no ahwɛyie no yɛayɛ no more. Efisɛ afei deɛ nka wohu sɛ coronavirus no nti no sɛ wohwɛ this year Akwanhyia a asi na wode toto last year deɛ ho a, this year nka ɛwɔ fam. Nansa yi ara sɛ yɛasan ahyɛ yɛn nneɛma ase, yɛrekɔba yɛrekɔba no na akwanhyia no asan ahyɛ aseɛ no. Na Enti Akua, yɛbɛsrɛ. wohwɛ kaa yi a, ɛdeɛ bɛn mmirika nko na kaa atumi atete sei? CJ. Saa saa mpɔtam hɔ deɛ. Mpakyɛ wo deɛ wo deɛ wokɔ Facebook a wobɛhu na mmom wonni akokoduro deɛ a hɛn. Wontumi mfa w'ani nhwɛ. Hyɛnkani no ɔhyɛ black trousers ɛna ɔhyɛ white shirt ɛna wɔatwa nwura na ɛde agu ne so. Ɛyɛ awerɛhosɛm na CJ yɛnkɔ dawubɔ nkrataa no mu ɔho. Meba MTTD report a wɔn de bae sɛ in January alone nipa 222 January bosome ne nko ara. Afi sɛ yɛhyɛ aseɛ saa berɛ na corona no mmaeɛ enti ne yɛgu mu hwihwihwihwi yɛkɔba. Eti yɛ hyɛ aseɛ no sɛ afi koraa kentampɔ deɛ no aba wohu afi na kentampɔ deɛ no bɛ anaa last year afi so sɛ nipa bebree akɔwu kentampɔ kentampɔ afi ebi si yɛ ebi si yɛ ɛna takoradi kwan yi nso Cape Coast takoradi kwan yi nso dompo ase deɛ no eti nka nea ebesɔ mu yɛ ɛ corona ne deɛ ne sɛ o sese yɛ akwantuo ne wei na asɛ nipa yɛ suro ti yɛ sonsɔn yɛn ho na nea asan agya egu mu no yɛbɛsrɛ apolisifoɔ ne mpanimfoɔ a ɛhwɛ kwan so kosɛkosɛ dwumadie so no wɔn nsa nkanyan wɔn ho. Ɔmo san nkanyan ɔmo efisɛ korona ebeku yɛn akwanhyia ebeku yɛn na ayɛ sɛ ayɛ sotoro mmienu ɛbɛma yɛn anihanhaneɛ dodo ɔ ɔ ɔmo nhwɛ na ɔmo nso Ɛkua mma yɛnkɔ yɛn. yɛnkɔ. Yoo CJ yɛkɔ no yɛde Okunni Daily Graphic ɛbɛhyɛ aseɛ na nɛ ɛɛ Daily Graphic Hotspot Hotspot ɛna ɔde aba no. Hotspot ah dabi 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 kyerɛ mu yie. Kwaku kwaku baabi a akeka kɔ no me ama hu but. Dabi asɛm no. Don't don't break me don't angry me. Dabi I will angry you. Don't angry me. Kyerɛ mu kyerɛ mu na mente aseɛ kɛkɛ wei sɛ wei nyɛ ntɔkwa. Kwaku ne hefa na wonte aseɛ no. Hotspot. Lovely. Oh lovely. Abusua. Eh, meka ne sɛ yi a yɛ yɛde sere na amanfoɔ nso regu gyam dendenden o. Hmm, obi Ɛnna anadwo ebi mu ana. Obi ne yam. Ah. Ewim. Ebi sɛ ɛ wonim wokɔ Asante Akyem South ɛne North ɛhɔ ohuru so ɛne sɛn. Mhm. Wɔn a na wɔnim sɛ wɔbɛto aba no bi a confusion ayɛ basaa nyinaa no, ɛnnɛ Daily Graphic de aba sɛ yɛwɔ mpɛhyɛ ahodoɔ bi wɔ hɔnom a ɛhɔ deɛ wɔn mu apɛɛme, wɔapɛɛme sɛdeɛ yɛpɛɛme loto no, na wɔn pɛɛmeeɛ nea wɔn akɔhuo ne sɛ ɛhɔ bɛyɛ hyehyehyehyehyehye sɛ ɛ ɛ ɛyi ɛ ɛ koko no, anɔpa koko. Na nkyerɛmu a wɔde aba ni, wokɔ Ashanti region a, constituencies no ɛyɛ mmaako mmaako nsia, six constituencies, Adansi Asokwa, KT Amod hɔ nom. CJ wohu sɛ KT Amod hɔ no, mfeɛ 20 ni, KT Amod nka da biara ɔno nko ara na ɔkɔ, ka da biara ɔno nko ara na ɔkɔ. Ɛna ɛsei wanya abanteɛ bi a kyerɛ sɛ ɔso ɔne no ɛbɛkɔ, former NUGS president. Yɛ a abanteɛ kyɛ sɛ n'ani dendendenden wopoa no mpoa baabiara. Enti ɔno sei Adansi Asokwa wɔma KT Hammond tough time wɔ hɔ nom efisɛ eh, 20 years da biara kɔ ne apagya nsa da biara kɔ ne apagya nsa. Enti nnɛ akansie no ɔmanfoɔ yi a ɛwɔ hɔ nom se wɔn nim sɛ sɛ wo wene primaries no a wafa. Enti nnipa a wɔwɔ sɛ wɔde no ba no na ɛwɔ sɛ wɔhwɛ no yie. Enti wei yɛ abranteɛ keteketeketeketekete koraa na kyerɛ sɛ wɔkɔ ha KT Hammond saa no o. Eh, ne din, Benfo. Benfo so ɔne KT Ahmad bɛkɔ nti wonya eh, Ashanti region baako no. Ɛna Asante Akyem North so, ɛhɔ nom so, ɛhuru so dendendendendendendenden. Asante Akyem North. Na Asante Akyem hɔ menim o, North, South, Central, baabi ehuru so. Baabi ahuru so. North, South, Central, baabi ehuru so. Baabi a Kwadwo Maa wɔ yi, wɔne sei, wɔmfa no easy. Ɛsɛ ɔhwɛ nipa no a, yɛ disqualify wɔn bebree no a, Asɛ Kwadwo bɛyɛ akyitaafoɔ ɛna yɛayi wɔn afiri mu ɛna Asante Akyem Central so anyim adi hɔ so deɛ soso ɛno soso ɛsaa ɛnyɛ ɛnyɛ easy wɔ hɔ nom ɛna Manhyia North Manhyia North ɛ Collins Owusu Amankwaa wɔn nso sɛ wɔanya nipa baako ɔne ne kɔ wo Bantama no koraa woka no Bantama e Bantama no ɛ ɛ ɛ ɛ hyɛ da nyɛ yi saa. Ɛwia. Nhyɛ da nyɛ Me yi saa. Bantama deɛ ne hia me. Bantama deɛ ne Ɛsan sɛ hia wo. Bantama sɛ nso boakye. Ah, ɛhe na ade afei? Ah, Bantama wahu wɔkyɛm wɔkyɛm adwuma a wɔyɛɛ no hɔ no. Afei na delegates no so wɔn bɛtua ne so ka wɔn bɛtua ne so ka sɛ ɛyɛ papa o sɛ ɛyɛ bɔne o. Efisɛ constituencies a Yɛreka sɛ baabi a hɔ ɛhye nyinaa no, CJ, ɛnyɛ baabi a kyerɛ sɛ wo wene a wo ne NDC foɔ no bɛkɔ pupopupɔ o. Ɛyɛ baabi a yɛnim sɛ ha de safe seat for NPP. Enti sɛ wonya wene primaries no a worekɔ, ɛhɔ na ntɔkwa dendendendendendenden. Enti wohwɛ Manhyia North, Bantama, Eh, Asante Akyem Central, Asante Akyem South, Asante Akyem North, Asokwa, Asante Mantam, yɛse hɔ huru so dendendenden. But eh, yɛfiri Asante Mantam a, bea baako nso a information, in fact there's a story ɛwɔ adomonline.com. O ka na mehwɛ sɛ kan hotspots no ho a. Tema Central. Tema Central, Tema Central, Tema Central. Tema Central, ɛnyɛ ɛyi ni ɛyi baabi a ni fɔ. Eh, Tema Central na kyerɛ sɛ ɛɛ Kofi Brako hɔ. Kofi Brako. Kofi Brako hɔ no abanteɛ no a waba ne mu ne mu ɛden kyerɛ sɛ wonim sɛ ɔno no ɔno ɔse cars wɔde cars bɛkyɛ no cars no ɔso ɔmfa nkyɛ ɛyɛ work and pay. Ɛyɛ work and pay. Work and pay. Car no a wɔtɔ wɔ wɔde ma wo 17,000 na wode ayɛ adwuma atete atua bɛyɛ 35,000. Adufudeɛ adufo de ɛna ɔde ma ɔmo na ɔno so ɔnam ne message ɔde nam ara ne sɛ Kofi Brako Ne politics style a sesei wɔbɔ no Tema Central hɔ no ɛyɛ archaic. Atwam. Atwam. Ne ho atwam. Saa na wɔn wɔkyerɛ. Saa na wɔkyerɛ. But eh, eh, ma, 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 me, ma menkan story na ɛwɔ adomonline.com no. Ɔse NPP primaries, Tema Central contest reduced to father and sons race. Oh, who cares? Yes. Father and son. Now, Marinka story. So the ongoing contest among members of the New Patriotic Party (NPP) to determine who represents the party in various constituencies into the 2020 elections has seen some interesting twists. One constituency that has seen such twist is the Tema Central constituency, where the incumbent member of parliament, Honorable Kofi, Kofi Brako, is being contested by three strong candidates, some of whom are his own proteges. Proteges abɛm deɛ na ayɛ. Among the three people contesting the sitting MP, one of them appears to be the most forceful, Yves Hansen Norte. Norte. Except for Ni Norte. Nii Nii Hansen no ɔno na ɔno n'asɛm na me ɔno n'asɛm na meka because n sɛ ɔmo dɔɔso ba ɛsɛ ɔno na watumi apue mu ɛna hwɛ wohwɛ hwɛ sɛ wohwɛ ne su ɛne n'ano kasa. Nii Norte no. Ɛɛ ɛno na me meka sɛ sɛ wohwɛ no a wohwɛ no a ɔmo a ɔmo ka sɛ fa dɛ nsan fa dɛ nsan no Fa dɛ nsa na san ntumi bedi fada. Ɛɛ sɛ David. Mese it depends on w'adwuma a wayɛ o. Ɛnyɛ fada ne san asɛm o. Moma menkan story no, me nkɔ so nkan na Mister Oh, Hansen Tigo, Norte, Tigo, Tigo, adomonline.com Tigo. Oh. has gathered is distributing vehicles for delegates to be used for services such as Uber and the rest. But while they may appear to be a good gesture, the move is also courting disaffection among him, disaffection for him among some delegates. Why? There are 540 delegates who will be voting in the Tema Central MPP contest. But Mr. Hansen Nortey car contribution strategy, according to our checks, has only reached 71 of such delegates. Eh, cars no deɛ miminim sɛ 400 na na wɔkra 400 na na wɔkra na before this no koraa no wobɛkɔ hɔ no CJ hwɛ ɔpanyini no wobɛkɔ no amanfoɔ paa wonim sɛ tema yɛwɔ yɛwɔ eh, boys boys school bi wɔ yɛfrɛ no animal kingdom animal kingdom mm -hmm. so watena tema daa boys boys school animal kingdom members no yɛ more than 500 um, animal kingdom no ɔmo wɔ club ɛwɔ hɔ baabi a pub ɔmo san so wɔ football club ɛne ade Nino te ɛka animal kingdom ne ho so Nino te is part of the kingdom ɛhɔ yɛ boys boys nkwa nti wokɔ ground so a ɔno ɔne boys boys na ɛbɔ bɔɔl de ɔne wɔn na edi agorɔ sɛ me me animal kingdom na meka ho ansa na meba nkran mm. nti Nino te deɛ yɛnim no wɔ fam na ɛnan agye fam nti mo a mo nfa mɛyɛ father and son father and son yɛte hɔ na David kum Goliath wɔn fa nyɛ father and son. But Kwasi Brako Kofi Brako soso adwuma a wayɛ ɛwɔ constituency hɔ. CJ, me no matter wo nipa korɔ sɛnea wosi teɛ mhm. no matter sɛ woyɛ agya sɛ ɔyɛ nna sɛ ɔyɛ ɔbaa sɛ ɔyɛ bɛrima adwuma na ɛsɛ sɛ yɛhwehwɛ o mm. wontumi mfa wano mɛ dɛfɛdɛfɛ nipa na afei bɛduru sɛ yɛbɛhwɛ adwuma no anaasɛ wowie a na wɔmuna w'anim na wakɔtena wo baabi nipa a wiase me me kra mpɛ ɛyɛ nipa a ɔno no wɔkye ne ho Wɔnyɛ approachable na ɛduru sɛ yɛto aba a na wo ne m'abɛsere, wo wie a nnipa ntumi mmɛn wo. Ɛno no deɛ ɛ monto nti ɔmo nyinaa munamunamunamunafoɔ no nyinaa ɔmo a ɔmo human relations nyɛ no nyinaa no ɔno ntumi mmɛn no na wakyerɛ no sɛ yɛhia wei yɛhia wei yɛ monto nti ɔmo nyinaa. Ayi me eh, me wɔ fɛ yi a ɔwɔ ɔwɔ ayi trɔbɔ yi ɔmɔ se baako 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 baako. Ɛda wonim ɛ mebobɔ constituencies no si gye menwie yɛ Tema hɔ no Ɛnyɛ hɔ nko na hɔ ɛhyeɛ. Ɛnyɛ Tema Central nko. But ma ma Tema yɛnwie West ma so. ma yɛnwie Tema Central ne efi hɔ no ma yɛnkɔ Tema West. Yo. Honourable Kofi Brako yɛ Member of Parliament for Tema Central. Honourable, me ma wakɔ aba. Yɛagya. Ahoɔden wɔ hɔ. Oh Nyame adom me ho yɛ. Wo story yi a mekenkan no Adom Online sesiɛ yi, ɛɛ ɛna ɛtwetwe m'aso kakra nti mafrɛ wo yi. Sɛ yɛka father and sons wɔ Tema Central, ebia na obi nte aseɛ. Wo na woyɛ sitting member of, eh, eh, of, of parliament. Eh, nkitaho a ɛwɔ wo ne wɔn a wɔaka a wɔn contest wo eh, mu eh, eh, ntam no ɛte sɛn? Honorable KB. Oh, Nyame adom, me ne wɔn ntam yɛ. Wɔn nyinaa yɛ me nkwadaa, me ne wɔn anante. Okay. Eh, nkenka Charles Ɔno mefaa no na meyɛɛ no coordinator. Na obiara koraa nnim no. Na mefaa na meyɛɛ no coordinator wɔ Central ha. Pɛm sɛ ɛfa sɛ 20 ɔbɔ ne ho mmɔden. Ɛɛ me nnɔe ɔno nso na ɔno nso didi m'akyi nkakrakra. Me ne nante. Eduru mmere bi koraa na mema no gyina platform so kasa because wɔn nyinaa na me feel sɛ metete wɔn nkakrakra na mmere pa mu no na ɛsɛ sɛ mahwɛ na nka wɔn bɛtumi abɛyɛ adwuma no a na wɔn aba bɛyɛ na mmom mehu sɛ ɛwɔ mu sɛ wɔn reba deɛ nanso wɔn nyɛ nnuru stage a mepɛ wɔn no ɛno nti ɛna me ne wɔn ka sɛ o mfie nnan yɛ Deɛ, nka ɔmma me nkɔ na me ne Nana yɛn retire, na within that short time no, mɛbɔ mmɔden ara sɛ mɛhwɛ na mafa baako. Wɔyɛ mmiɛnsa, Agyeman nso ka ho, mɛfa baako, yɛn nyinaa yɛbɛhwɛ mu na yɛafa baako, na kyerɛ sɛ Nyame nkyɛ ade, yɛn nyinaa yɛatumi asɔ wɔn mu na yɛde wɔn akyerɛ. Na Tema Central no, tɛm biara ne nkabom na ɛwɔ ha. Enti mempɛ sɛ biribiara bɛyɛ mpaapaemu. Yei na mekaeɛ a ɛm sɛ wɔn ante aseɛ. Nanso mewɔ awerɛhyɛm sɛ yɛbɛwie no Na asɛm a mekae no aba mu. Na sɛ ɛba mu a, mmere kwan, kwan biara so, me nso mma abɛdi m'akyi, na yɛn nyinaa yɛatumi abɔ ntoa na yɛahwɛ ma biribi atumi akɔ so. Honourable Kebi. Ma Central de, mesɛ nkunimdie bɛba. Honourable Kebi, yɛate sɛ obi rekyɛ cars, na wo deɛn na wokyɛ yi? Oh, oh, dabi sɛ yɛn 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 politics na yɛn yɛ yɛ yɛn yɛn yɛ bɛsua politics no fi mpanyinfoɔ hɔ fi tetetetete no so wosua kya wɔn ase nante nipa bebree n'ase. Yɛ deɛ yɛnkyɛ nneɛma, yɛnkyekyɛ kyekyɛ kyekyɛ cars cars na ɔde baeɛ no mpo eh, first ɔde kae kae sɛ one delegate one vehicle. In fact, me koraa me yam hyɛ me, ei, asɛm wei deɛ ebi nsii da. Nanso akyire mehwɛeɛ no, na ɛntumi ankɔyɛ one delegate one vehicle sɛ ɔde ba bɛkyɛ, na mmom nea wayɛ ne sɛ ɔse kaa no wɔde ma wo a mfeɛ 2. Kaa no ankasa yɛtɔn no 17,000, nanso mfeɛ 2 time no ɔbɛma watua 35,000 Ghana cedis. Hey! Na sɛ wɔfrɛ no sɛ work and pay. Na ɛho nsɛm deɛ ɛnyɛ me na mebɛkyerɛkyerɛ mu, sɛ wɔn a wɔn ani gye ho no deɛ wɔn agye. Nti wɔn gu so a ɛyɛ work and pay a ɔde ama wɔn. Ɛnyɛ adeɛ a ɔde kyɛɛ wɔn. Nokorɛ ni, sɛ ɔtumi de kyɛ wɔn deɛ anka ɛbɛyɛ no nwanwa. Na mmom yɛn no, deɛ me mayɛ ne sɛ, yɛ constituency biara no, sɛ yɛwɔ electoral area bi, yɛwɔ electoral areas. Nti instead no, what deɛ me mayɛ ne sɛ, yɛfrɛ biribi Electoral Area Development Fund. Ɛno na yɛn nso yɛ institute sɛnea ɛbɛyɛ a electoral area biara bɛtumi ahwɛ ne ho so na nkakra nkakra biribiara atumi atoa wɔ Tema Central ha. Okay, me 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 nto aba wo constituency hɔ, but me me deɛ from afar, ade mako a wayɛ a ɛɛ ɛ ɛ catch my, my attention paa ɛyɛ blood analyzer wotɔ de kɔkyɛɛ Tema General Hospital, because me deɛ na menim sɛ ɛnyɛ adeɛ ano wɔ mu ɛwɔ bie, ɛno mebɔ aba so. But apart from that, deɛn na wayɛ wɔ constituency hɔnom a wogye di sɛ nti delegate ɛbɛgyina so na ɔmato aba de ama wo, honorable? Yoo, wei deɛ, meka sɛ me me mebɛkeka nsɛm a ɛyɛ bebree. Yɛba in terms of sports a, ɛhɔ na m'ani gye ho more, because me sɛ youth no, Tema Central in particular, Tema first paa na sɛ yɛbobɔ yɛ colts din a, na sɛ the whole Ghana hɔnom a colts ɛyɛ adwuma. Ɛno nti ma youth no bebree ɛtumi sika akono nyinaa no, sika akono sisi a ɔyɛ Black Star coach, ɔyɛ Tema, ɛsɛn sɛ Tema boy a na ɔbɔ bɔ wɔ Tema. Ɛno nti ama m'ani baa so sɛ mehwɛ no ma yɛ parks ɛwɔ Tema nyinaa yie sɛnea ɛbɛyɛ a daakye mɛtumi introduce colts no yie. As I speak to you now, parks ama yɛn nko ara yɛ 8 pidie nyɛ bi da. Parks ɛnyɛ sɛ ɛyɛ artificial ɛyi o, green grass technology ɔna mekɔfaa no. I see. Ɛna wakyerɛ me sɛ mesi ayɛ no green grass technology, ɛna ma mayɛ parks mako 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 8. Nti ɛhɔ no deɛ ɛyɛ me area. Sɛ woba sewer so a, sewage obiara bɛdi adanseɛ ɛwɔ Tema Central ha. Ansa na mɛba no, na Tema Community 4, Community 7, Community 9, community sɛ yɛ sewer ebu fa so a tutɔ yi nka wonam kurom a kurom pɛmpɛmpɛn kɔlɔra ne nneɛma nneɛma ɛba yi mɛtumi ayɛ ho. Ɔmo di adanseɛ wɔ kurom ha nom. Woba in terms of education, ɛno deɛ ne ɛtuo guo. You see, as I speak to you now, ɛma schools nyinaa yɛto ho walls, because me mehu sɛ yɛahwɛ ne anyɛ saa deɛ na amanfoɔ astart yɛ nkurokyi, amanfoɔ kɔm ɛtumi kɔ defecate ɛwɔ amanfoɔ nom wii ɛwɔ Tema schools no. Tema schools nyinaa ho wɔ institutes ɛfɛn sɛ ɛno nti sɛ mpuntuo bebree. Honorable, ayɛ no agyina yie kakra ma me na yɛkyimi ato nka yie. Oh, ate. Amesi me institute Tema Tema ɛfɛn sɛ teacher scholarship. Ɛno mekɔɔ so meyɛ ho adwuma. Temu Secondary School ɛhɔ medi ho dwuma. Adwuma deɛ, sɛ kasa adwuma a yɛyɛ paa de asiesie yɛ dɛm fi sɛ madi adwuma bebree. Sɛ woba sisi aba Tema Central a, ɛfrɛ ne sɛn, asphalting megu so a meyɛ. Nti sɛ ɛfa adwuma deɛ, ɛno deɛ wɔn ankasa ankasa wɔn ani tua, na wɔn ankasa koraa nso bi nti mehia sɛ mɛtoa so. Okay. But honorable, ɛdɛn na wɔde ma delegates? O delegates deɛ, nea mɛka kyerɛ wɔn ara ne sɛ, seesei a ɛndeɛ obiara ba a na ɔreka nsɛm. Na adwuma no a yɛyɛ wɔ parliament no, ɛnyɛ ho nsɛm no na wɔreka because so far nyinaa no akɔba no wɔn nyinaa menhu obi a ɔreshow vision. Ɛno na mepɛ sɛ mekyerɛ wɔn no. Obiara nni hɔ a ɔreka kyerɛ me sɛ seesei no ɔba a wei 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 na ɔreba abɛyɛ. Ɛno na ayɛ a na ɛha me no. Nti mesrɛ sɛ wɔn deɛ wɔmmoa me menkɔ one more term. Meka sɛ merekɔ me last term, me ne Nana Akufo-Addo, me ne no bɛfiri na yɛakɔ. Na within saa time wei no, nea meka kyerɛ wɔn ara ne sɛ mɛhwɛ, mɛsɔ mmeranteɛ no mu na biribiara a wɔpɛ sɛ yɛyɛ na ɛyɛ yie ma Tema Central ayɛ baako no, yɛayɛ. Na nkɔ. Okay. Honorable Kebi, ma me no ase na yɛmfa nsi. I wish you well. Me nso meda mo ase. Nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo paa. Meda ase paa. Meda ase. Owura Kofi Brako yɛ Member of Parliament, Tema Central Constituency, ɛna me ne no atwetwe nkɔmmɔ no. Well, mo Facebook comments ni bi ma menkenkan. Okran Abekan Emmanuel ɔse, CJ, you are trying to be biased this morning. The driver is foolish. Let the reporter say it. Oh. Nsɛm bi wɔ hɔ a. Yeah. Sɛbi ɔmo sɛbi ɛnyɛ adɔ so ofura ne ntoma kakra. Sa sa. Daniel Ama ɔse drivers and passengers' attitude on the roads are also factors to consider. Not only the bad roads. Erica J. ɔse the police must search both buses if the drivers have tramadol on them. Nana ɔse I'm even short of words. So Angie Bay ɔno nso sɛ Amate John Tay ɔse this morning it's not a good news at all. These sprinter drivers, they are just hunting for money and not caring for human beings. God have mercy on us. No no so so ɛde ne deɛ aba. Ɛhwɛ CJ. Nanka wosi yɛ firi Tema Central ne aba Tema West hɔn. Nti Tema West so deɛ ɛwɔ ha. Central deɛ no yɛwie ɔn. Yɛwie. Ne korakora ne sɛ. Ne korakora ne sɛ nnipa mmienu na ɔmo ahwere adi kan na ɔmo bɛkɔ. Na nna meka sɛ onyuma bɛdi w'akyi. Eti Owura Kofi Brako ɔno abɔ se adwuma no wayɛ mfie a ɔde baayɛ wayɛ adwuma agorɔ ne fam. Eti ne nnwuma ebedi n'akyi Ɛna memenda. ne nɔte nso ne mmeranteɛ no nenam. Nti ɔno nso ne nnwuma na ebedi n'akyi. Yɛbɛhu ne yɛbɛsie. Na wokɔ Tema West so a, da wɔn nkrataa ni a wɔde aba ɛne kakra a yɛnim o. Tema West nie. Wohu sɛ Tema West no, Carlos Ahenkura, Deputy Minister Trade, wɔkɔyii n'atɔhye firi hɔ a sesei wɔde akɔ akɔhyɛ Common Fund hɔ nom yi no. Nnipa a ɛwɔ Tema West ni bi kyerɛ sɛ ahokeka ɛne sɛneɛ na ɔmo si nim Carlos wɔ n'adwuma a wɔyɛ muo no, ɛnɛ yi sɛ wɔn hwɛ no a sɛ wate ne ho, mate me ho bi aba mu. Ahokeka no akɔ fam. Ahokeka no akɔ fam, mate me ho aba mu. Ɔmo a na ɔne ɔmo nam ɛneɛ guys yi a wɔnom gu ha bɔ hɔ yi dodoɔ no ɔmo adwa no. Eti nipa baako a sese woso sɛ wohwɛ mu a wɔno no n'ano ɔno ankasa n'anum ton Kofi Poku sɛ wɔno na ɔboa yɛ ma ɔmo tuu n'atɔhyi ɛna ɔmo de Carlos baayɛ. Na Carlos nsɛm a ɔkaa yɛ ne nyinaa no ɔmo ahu sɛ wantumi anyɛ. Eti ɛsɛ ɔsɛ Carlos kɔ na ɔno Kofi Poku no ba. Eti Tema West so no sɛ wohwɛ a ɛnyɛ saa nipa mmienu na ɛkɔ so. Nipa mmienu na wayi wɔ ti a kyerɛ sɛ wɔpere mu denden deɛ sɛ yɛsɛ n'atɔhyi akɔtae Carlos akyi. Former MP na Carlos bɛtuu no no sɛ wɔtae Carlos akyi ɛna wɔn mu kɔɔ ɔmo nti Kofi Poku sɛ deɛ asɛ kɔntɛnkora wɔn no gyina nti ɛhɔ so yɛ baabi a. Ɛda bɛ nana metie Kofi Poku wɔ ɛkosi sɛn. Na ɔbaa bɛni ne shoe so na wotie Kofi. Kasa paa. Yes, Kofi Poku sɛ ɔno no onim sɛ sukuu no wankɔ anu akyire ɛna ebi so a mo de Ɛfia ahofɛ o bɛka deɛ ho maame ne nsa onim. nkɔ accident story no so nam ne apolisifoɔ ntwetwe nkɔmɔ me ba a yɛbɛtoa so na yɛahwɛ other constituencies. DSP Henry Agyeman ɛyɛ MTTD divisional commander Kibi. All correct, sir. Hello. Hello. Yes sir. Mpatwa pɔmɛ DSP. Yesu adom o, na wo nso ɛ? Nyame adom yɛ ho deɛ nka yɛ na nsuo a ɛtotɔ ne adriverfoɔ afutuo a yɛde ama wɔn mo ama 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 asɛ wɔn mo nti o. Wohwɛ akwanhyia yi a ɛsii ɛdu kurom yi a, DSP. Papa. Apolisifoɔ mo tee ne sɛn? Yoo, na edi kan no sɛ ɛnɛ nansa anadwo na petrol tanker bi ɛbɛ ɛbɛnyaa accident wɔ aka kakra bi na ɔduru Bunsu Junction to Lindador. Na ɔpɛ cadet bi yɛ wrong overtaking a sɛ nyɛ abɔdaeɛ na papa no wɔ a nkokum saa nkurɔfoɔ na ɛwɔ saa kaa no mu, cadet no mu. Nti ɔno nso swerve kɔ wura mu. Ɛno koraa akyi koraa no, saa kaa no kɔ kɔpem no. But Nyame adaworoma, obiara anhwere ne nkwa. Na petrol tanker no, ɛfiri Accra a fuel wɔ mu a ɛde rekɔ Kumasi direction. Enti sɛdeɛ ɛkɔyɛeɛ no, mo ara monim sɛ ebi asisi da sɛ gas gya ato mu ma ahye nnipa da, petrol bi ato mu ma ahye nnipa da. Enti na ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ m'aniberesɛm paa sɛ na ɛnkɔfa hwintidua mma. Enti yɛne fire service foɔ wɛn kaa no firi 3 days today ma adeɛ kyee. Nsuo a ɛtɔ ne ade nyinaa yɛgyina mu ma nnora nso so yɛsan toaa so. Na yɛtoaa so no, na yɛhu sɛ road safety foɔ wɔ towing car kɛseɛ but ɛntumi nyɛ saa adwuma no. Ɛna sɛdeɛ ɛteɛ no nso no, yɛdi ho agorɔ a, ɔman Ghana sɛbe tafrakye yɛnte asɛmpa. Enti ɛma yɛkɔfaa clear firim Accra de baeɛ. Nti ɛbɛduru anwummerɛ bɛyɛ te sɛ 3:34. Na ɛbaeɛ no, na kyerɛ sɛ sɛnea ɔmanto sii kwan no mu no, ɛhɔ nso san yɛ nsiane mu. Yɛanhwɛ yie a, ɛno nso ɛyɛ asɛm foforɔ. Nti deɛ ɛbaeɛ ne sɛ, mema polisifoɔ mmienu bɛgyinaa Apega Junction, ɛna memaa mmienu gyinaa Bonsu Junction. Ɛna ɛkaa me nso me ne ɔbaako wɔ petrol tanker no ho. Ɛna yɛdavɛte cars no nyinaa sɛ ɔmfa hɔ mmɛsi Apega Junction. Nti berɛ a wɔpagyaa petrol car no sii hɔ no, na ɛsɛ sɛ ɔntwe fuel no. Ɛhɔ nso so ne adwuma kɛseɛ no. Nti yɛn nso yɛgyina hɔ ne fire service foɔ adeɛ kakraa bi na fire service foɔ de nsuo agu so sɛnea ɛbɛyɛ a na chemical agu so sɛnea ɛbɛyɛ a ɛnkɔfa ɛyi atɔwrɛnkyɛm bi mfɛn ma. Eti mu hɔ ara na ɔmfrɛ me sɛ Yutong bus mmienu akɔnya accident. Mpo koraa na ebi sɛ nnipa bɛyɛ 36 na awu. Nanso Nyame adaworoma, mesan yii nnipa mmienu sɛ wɔnkɔ. Nea ɔka me ho ne nipa baako, Chief Inspector baako. Enti na ɛsɛ sɛ DSP mete wo ase a, mogyina tanka no ho hwɛ ama yie atɔ yie no ara na call no baeɛ sɛ Yutong buses yi nso de abom. Ɛnyɛ accident, ɛyɛ nokorɛ pɛpɛɛpɛ. Ei! Nti ɔnsan tu mmirika, Chief Inspector di leadii ɔno na ɔne no kɔɔe. Ɔkɔɔe no kyerɛ sɛ sɛnea nnipa no apirapira na ɛsɛ sɛ yɛsan frɛ nnipa no bi ka ho. Nti wɔn a ɛwɔ Apagya Junction no, yeyii baako sɛ nka ɔbaako na ɔnkɔka ne ho. Nti wɔnkɔsoo mu ampa ayarefoɔ no ne apirafoɔ no nyinaa yɛde wɔn kɔɔ hospital. Na ɛkɔkɔyɛɛ no ne sɛ Yutong bus no baako firi Kumasi rekɔ Accra na baako nso firi Accra reba Kumasi. Na ɛhɔ no ayɛ mpampa kakra nti ɔbaako kɔyɛɛ overtaking na articulator bi di wɔn anim na sprinter bus. Saa sprinter bus yi deɛ bi a meka wɔn nsɛm o. Ɔyɛɛ wrong overtaking nti wei sei no nso bɛnya aboterɛ na ka ɛkwan mu ada hɔ ansa na wakɔ no na ɔno nso kɔyɛɛ overtaking. Nti na ɛfiri ɛɛ Kumasi ba no huiɛ no ɔsoabu kɔ wuram. Nsuo nso ɛno nsuo tɔ akɛse saa tere nti fam ɔtoro. Nti ne tiri wura a ewura no mu no ɛna ne to no twe ne ba a ɛna ɛbɛhyia nea wayɛ overtaking no ɛna ɛde saa akwanhyia kɛseɛ nti baase no baako deɛ ne engine koraa tutui nea ɔkɔ wura wuram sɛ kɔma ne nua ne kwan no ne wie no kɔpem engine side hɔ. In fact, DSP, videos a nsa ka sisi a yɛyi ne Facebook, mehu sɛ car no deɛ n'akyi ne deɛ engine ne na afi a ɛda kwan no so no. Pɛpɛɛpɛ, nti ɛnum na megu so a mekyerɛ mu no nea ɛde baayɛ no. Nti sɛ ka driver no tiri mu ɔden ɛna ɔyɛ sɛ ka ɔnkɔ wura mu a na ɔde car wei bɛhyia a nkɛnyɛ ɛnɛ kampanifoɔ ne adɔfo keɛ nte asɛmpa wɔ kɛnyɛ pɔtɛm ha. Nti deɛ ɛbaayɛ ano ne sɛ saa car no ɛkɔkɔpem hɔ no, maame bi ne ne mma mmienu te car n'akyi. Nti ɛkɔpem yɛ no ama ɔbaako afiri mu a wadi bɛyɛ mfie 8. Maame no nso ankasa koraa no ne condition ɛno a na oxygen si no so. Ɔne ne ba a na ani enyan. Nti yɛwɔ hɔ nyinaa no yɛde akoma ɛrebɔ mpa yɛsrɛ Awurade. sɛ wɔn a apirapira no nyinaa no, ɔnsoma n'abɔfoɔ na ɔnkɔhwɛ wɔn. Na da biara mekasa de bɔ saa sprinter drivers yi, nyɛ sɛ bi a metan wɔn, na mmom sɛ ɔman Ghana ho dɔ nti. Hwɛ sɛ na sɛbe Corona virus yi baeɛ yi, mpanimfoɔ wɔ Ghana asɔre agyina dendeenden, ɛnam dɛn? Owuo a wɔmpɛ sɛ ɛbɛba. Na yɛatumi abɔ yɛn ho ban na mmom no drivers na ɛku yɛn. Sɛ Luton driver yi anaasɛ Sprinter driver yi sɛ wanyɛ saa wrong overtaking ma wei no anni n'akyi na wɔn nyinaa to wɔn bo a. Ka wei nyinaa amma. Ka amma. Ɛsɛ obi ahwere ne maame anaa obi maame adi dɛm, obi papa adi dɛm na ɔkɔba ma ɔnya bi di. Nsɛm bebree nti mesrɛ mpaninfoɔ sɛ saa sprinter buses no ho asɛm no deɛ sɛ long journey no a wɔn kɔrɔ no mesrɛ mpaninfoɔ ahobraseɛ mu obuo ne nidie mu sɛ wɔn mmoa na wɔn ka biribi mfa ho anyɛ saa deɛ a ɔman Ghana ɛnam saa drivers yi so yɛbɛhwere mpaninfoɔ yɛbɛhwere asukuufoɔ a da ma wɔn bɛsi ɔman yi anan ɛne nnipa bebree akwadaa 8 years a wɔawu yi Yɛnim na ka ɔbɛboa ɔman Ghana da bi. Ah. DSP ma me dɔ ase ne ɛmfa nsi ha. Meda ase. Meda ase ne ɛmfa nsi ha. Asɛm no eh, awerɛho. DSP Henry Agyeman yɛ MTTD Divisional Commander Kibi ɛna yɛne no atwetwe nkɔ. Nsa aborɔfo no ɛna ɛyɛ ne kibi. Na Akua. Yɛahwɛ yɛ nwie na obi abo obi. Ɛdeɛn na asi? Obi ate obi korɔ na obi obi message paper no koraa wɛn obi message ɔde kumi daily graphic na ɛda hɔ no. Dabi graphic. Akɔgya no akyi. Adwuma wei mu nsɛm dɔɔso. Na wo deɛ ɛɛm maame nfa daily guide dɔn ɛnfa ntoa so anaa. Message obi de aba sɛ Carlos no wawie n'adwuma. Kyerɛ sɛ ɛyɛ done deal ma no, ɛmfa ho ne neɛ ɔmo a ɛwɔ ha bo, ɛmfa ho ne neɛ obi reka, wawie. Sɛ yɛnkaa sɛ ɔnwiei o, anaa yɛreka no yɛkaa sɛ ɔnwiei? Dabi. Ɛɛ sɛ hot spots asɛm na woka yi. Ɛhee, ɛne yɛaka hɔnom aka ho, ne yɛreka sɛ wo nnwuma bɛdi w'akyi. Seesei constituency bi a yɛbɛbɔ no, nea ɛtwa toɔ ne sɛ wo nnwuma bɛdi w'akyi. Nti na sɛ Carlos, Wo nnwuma bɛdi wawie, w'akyi. wawie, wawie. Adwuma a mode maa Carlos ee, wawie, wawie, wawie. Adwuma a mode maa Carlos ee, wawie, wawie, Wɔnwie yɛ so a, wɔnwie yɛ so a, Memenda yɛbɛdu. Na eh, CJ, yɛnkɔ Sunyani East. Yɛnkɔ. Sunyani East, Kwasi Ameyɛ Akyerɛmɛ na ɛwɔ hɔnom. Na ɔmanfoɔ a ɛwɔ constituency hɔnom se, papa yi esiane sɛ wɔyɛ lawyer nti no, Manso no nka ɔmo no nea ɔmo hwɛ ne sɛ wode wode bɛboa party no koraa anaa constituency no. But wɔn deɛ abatoɔ bi a ɔmo bɛkɔ constituency hɔ biara no kɔɔto ba mu. Wɔbaa hɔ no abatoɔ ahodoɔ a ɔmo atoɔ no ɔmo akɔ kɔɔto fɔɔ ne nyinaa wɔne party foɔ na ɛko. Oh. Ɛna nneɛma so a nka ɔmo gyidi sɛ ɛwɔ sɛ wɔma no ba Sunyani East hɔ nom no nneɛma no mma. Na nea ayɛ hu ne sɛ seesei wɔne Ghana Bar Association ɔmo president yi a ɔwɔ BA lɔya tua na ɛkɔ. Eti lɔya tua nya kwan awura mu no, delegates no asɛm a wɔka ne sɛ, Onimuonyamfoɔ Kwasi Ameyaw Kyerɛmɛ, nea edi kan, sɛ wohu no koraa a, sɛ wɔbɛbɛn no no, ɛyɛ den. Na sɛ human relation a na meka ho asɛm no, Ɛnkɔ wɔn yie. nso wɔwɔ problem wɔ ho. Ɛna firi bere a wɔbaayɛ so no, mpanimfoɔ a ɛwɔ amanyɔkuo no mu, Ɛwɔ Sunyani East hɔ nyinaa ne adadafoɔ no deɛ wɔne obiara wɔ manso. Akua, Sunyani East hɔ no na Alfred tua yɛ boa. Alfred tua yɛ boa. Ɛhɔ na meka sɛ Ghana Bar Association wɔn president yi a ɔwɔ BA no no. Okay. Eti wohu sɛ Kwasi Ameya Kyɛmɛ yɛ lawyer. Ɛna eh, lawyer Tua nso yɛ lawyer. But wei na ɛyɛ Ghana Bar Association president ɛwɔ BA hɔ nom. Okay. Nea ɛwɔ mu ne sɛ saa lɔyafoɔ mmienu wei nyinaa no, wɔgyina kɔɔto na wɔredi asɛm a obiara gyina ne nan so. Ɛna wonim sɛ Onimuonyamfoɔ Kwasi Ameyaw Akyɛmɛ ne nua ne soafoɔ a seesei ɔhwɛ forestry so no, anaa ɛno yɛ mines, ɛɛ Asomakyerɛmɛ. Asomakyerɛmɛ. Ne nua ɛno no. Land and Eti Natural Resources. sɛnea nnipa no si hu wɔn no, wɔn se eh, panin baeɛ no, wama nnɛ nananom hemfo ne party no ntam koraa no, nneɛma nkɔ yie. Eti wɔn hu ne sɛ ne berɛ aso, ɛwɔ sɛ ɔkɔ, na nnipa a ɔbɛtumi de nka mu aba no, Ɛna sɛ wohwɛ nnipa mmienu a wɔn mu duro no a meka no CJ, woyɛ lawyer, meyɛ lawyer, yɛn nyinaa no, yɛ obiara wɔ baabi a ogyina. Eti ama hɔ deɛ no, Memenda, deɛ ebesi besi. Akua, mentumi hu sɛ Ɛna. wowɔ akyem daa. ɛwɔ. Akyem dan wom dendendenden, ɛno Eastern Region Eastern deɛ. Region. Deɛ meka yi, na Bono Region na mewɔ no. Bono Region deɛ no yɛ Berekum East, yɛ ɛhɔ so ɛden, ɛna Sunyani East, East East mmienu. Na Akyem daa deɛ no a woka no wɔ Eastern Region, Eastern Region four constituencies ɛna ɛyɛ hot spots no. Kyerɛ sɛ hɔ ɛhyeɛ, wode ma mka ne saa, Ɔdan hɔ ka bɛhye. ho. Ɔdan koraa na ɛdi kan, Akyem daa na ɛdi kan. Na Akyem daa deɛ no, wohu sɛ yɛne ankasa, yɛn nipa Kwasi Akwa gyina mu. Alexander Akwasi Akwa. Ahan, ɔno sese o AAA. Sese ne din no ɔma ɔma twa ne ti a. Nkɔmɔ sɛ m'ani gye. Ayi, who sɛ he's a communicator. Onim kasa. He's a communicator. Yeah, onim kasa. Na nyɛ kasa nko, nyɛ kasa nko na ɛsɛ ebetie o. Dabi. Adwuma a wayɛ. Kwasi Akwa from National Health Insurance. To sɛ ɔno ankasa ɛsɛ community hospitals a ɔno ankasa biebie. Ɔno ano yɛ CEO. Na ano dwoada, wonim sɛ ɔlaunche insurance scheme bi for delegates no, wɔn bɛto aba no nyina, wɔ yere ɛne wɔn mma nyinaa no, wayɛ life insurance a ɛyɛ ama wafeboo ɛde ama wɔn nyinaa. Ɛno sɛ n'ano bisa nsɛ na wei nyɛ bribe, ɔsɛ daabi, wei yɛ neɛ wɔde boa apɔmuden mu, na kyɛ sɛ ɔbɛyɛ extend no koraa kɔ nipa a ɔmo hia bie. Ɛna mmarahyɛbadwani a wɔte soɔ no, onimonyamfoɔ William William Kwetu, wohu sɛ wɔno ɔbaayɛ noaa mu na ne ho asɛm baayɛ, wɔno na n'ano kɔyii kama na ɔkɔka asɛm bi for the mempɛ sɛ mɛ Dabi, repeat dabi. ɛnɔfo hɔ deɛ no a Ɔresign no. Ɔde n'adwuma to hɔ. Ɔyɛ bɛrima. Ɔyɛ bɛrima. Ɔno- Ɛntan si wɔ bibi no mu. Na Sɛ woni post po akuta bibini ɔsɛ mɛ de to hɔ. Dabi, dabi, you don't know that man. Ɔyɛ ɔmo a sɛ meyɛ principal foɔ ni bi. Pempem. Ɔka na sɛ mpempen tuntuntuntum ne watu ato hɔ, na wohwɛ no a, ɔno ɔtwerɛ book Cough Series n sɛ ɔno a ɔtwerɛ saa book no a yɛsuayɛ brɛbrɛbrɛ ne book no ne den, Cough Series papa no ɔnni sɛ wɔnnie. Ah, SS book na ne. Book no a ne yɛsua no, Cough Series. Ɔmo na ɛtwerɛ. Ɔno Na ɔtwerɛ yɛ. William Kwetu wa climb bi o because Oh, tama he's a brilliant guy. Tama Ɛndeɛ, yɛn yɛwɔ Biak FM Akyemdan those days, 2006, 2007 no, na ɔno yɛ presiding member ɛwɔ Brim municipal, na Southern na yɛ district assembly, na ɔno yɛ presiding member, na ɔyɛ mem na ɔyɛ assembly man for Wenchi Osejadem around that time. Yes. Yɛde assemblyman wa bɛdi. Ɛna kyerɛ sɛ nkakra nkakra ɔde aduru baabi odu. Na nipa no a ɛwɔ Akyem dan no, CJ deɛ onim hɔ dynamics no kakra, ohun sɛ ɔmo feel sɛ na ɛyɛ asafomafo ɛna constituency no na wɔkita mu. Wohwɛ ne ɔbaa yɛ positions ahoroɔ ne mu duro yi a wɔde kita constituency no a, sɛ ɔmo pɛ nipa wo nipa koro bɛsi n'anan mu a, anyɛ hwee woba saa ministerial position ne deɛ, ɛwɔ sɛ wode bi ba. Ɛsɛ wode bi Wɔn ba. yɛhu sɛ constituency n'anim maa fam, ɛda so yɛ Akyem daa baa ofiri hɔ nom. Baako yi ɔbaa yi, onimonyamfoɔ bibi bi ado yi ɔbaa yi sɛ ɔno nso na ɛ ɛ ɛ bia so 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 ɔmo sɛ William Kwetu de adeɛ n'aba fɔ. Eti Nyame yɛ adom a, nea ama hɔ ayɛ hye no, wɔn sɛ wɔka William Kwetu deɛ no, wɔn wa rising kakra nkakra nkakra na ɔde aba. Ɛna ɔno ne deɛ ne sɛ meyɛ principal, ɛnyɛ ɛnyɛ ɛ ɛ kɔ ne sei, ɛbɛkɔ ne sei. Ɛna Kwasi Akwa yi so, wodeɛ hwɛ nea wɔde ba. Nti hɔ deɛ ne deɛ, Akyem dan deɛ ne nyɛ easy. Akwatia so wɔ mu. Akwatia Eastern Region. Ɛnɛ Akumi. Amase. Amase. Ɛne Ernest Akumi. Ɛhɛn, because ɔhwɛ Amase a, ɔno nea ɔde tu ne ho mmarane ne sɛ wakɔtu Baaba Gyama a wɔ ɔbaa besia wakɔ akɔtu Baaba Gyama a, na me no mehu ne sɛ nyɛ Baaba Gyama a watu noɔ, wɔ mmɔden mu a wabɔ Ɛyɛ ɛwɔ adwuma. wɔ abere a wobɛtuu noɔ no. Ɛyɛ adwuma. Ɛno ɛna ɛwɔ sɛ nipa a ɛwɔ constituency hɔ no ɛhwɛ soɔ. Na nte ɛyi me nua yɛ Akumi nso asɛm a ɔka. Ɔse dɛ? Ɔsɛ ni kwan sɛ delegates no ɛka sɛ o ɔmo hu ne mmɔbɔ na ɔmo yɛ hu hwan hwan mmɔbɔ na agya n'adwuma a ɔyɛ no akɔpia monto no sɛdeɛ si teɛ Na nipa sɛ no ɔsɛ fata ɛnyɛ mo fama ɛnyɛ no. Ɛnyɛ sympathy vote. Dabi. Well, sɛ Eti nea ɔsɛ no ɔfata. Sɛ wɔn de sympathy sɛm no to nkyɛn deɛ a, me mɛtumi atena aka sɛ nɛsi Akumi bɛtumi afam, but oh, sɛ muhu ne mmɔbɔ no na otu Baba Gyama sɛnea mo keka kɛn no, ɛno deɛ ne bi wɔn bɛtumi agyina so ato ama sei. Dabi o, sɛ wayɛ adwuma a, ɔmo nto ma w'adwuma no. na bɛkyerɛ. Wayɛ adwuma a, ɛna New Juaben South ɛhɔ so pinsoo siye, ɛhɔ deɛ no na ɛdɛ no o, Baafi ɛne Asibe yɛ Ɛsi boa. Bɛyɛ boa ɛhɔ so mi wɔ interest New wɔ mu Juaben paa. Ɛhɔ so interest wɔ hɔ. Yes. Oh, ɛhɔ deɛ no deɛ Mewɔ mi mi interest. hu ne sɛ ɛyɛ clear mum, ɛhɔ deɛ no. Ɛyɛ clear a, Asɛ ɛda he? Nneɛma ɛdeda n'akwan mu. Ɛkɔ sɛn? Because Ɛkyerɛ me na me nso sɛ mekyerɛ wo nea wohwɛ menim. nipa a ɛwɔ constituency hɔ no nyinaa, sɛ ɔne ɔmo kasa na wotie nea ɛkɔ a, mmarahyɛbadwani no a wɔte soɔ no, yɛka a Ɛneɛ sikasɛm mu, wakwadaa mu, Finance committee koraa a ɛwɔ parliament so ɔno na ɔyɛ chairman, yɛ ɔda ano, Onimuonyamfoɔ Asibe Yeboah, ɔno na ɛyɛ chairman of finance committee ɛwɔ parliament o, CJ. Ɛna wohwɛ ɛberɛ a ɔde baayɛ, ne mmɔdemmɔ nkakrakra, but nnipa no so a wɔreba no, Eva baa fie a wɔreba, free zones nnipa no a wɔreba no, wɔn nso ɔnyɛ bɔɔde a kyerɛ sɛ aberewa dwoɔ. Ɔsoro bɛkasa. Ɔsoro, ɔno ne ne slogan no. Ɔsoro bɛkasa. Saa. MOB. Saa. MOB, ɔsoro bɛkasa. Okay. Ama na biri mani so. Michael Ɔkyere Baafi. Ma ah, ɔno Ɛno ne nso ɔkyere MOB baafi no. ɔho. Nti ne nickname ne ɔsoro bɛkasa no. Yes, ne samra ne no no. Ne ah, ne samra no no. Yo. Ah, te sɛ deɛ me ɔfa baako yi na ɔno nso na wɔfrɛ no matwe awurade anim yi. Ɔho. Ɛhɛn, nti Na ɔno nso ɛ- ɛ- deɛ- ɛhɔ ɛhɔ nso deɛ no yɛ interesting nti yɛbɛhwɛ nea ɛbɛsi. Ɛna nkɔkɔɔ. Nkɔkɔɔ deɛ no deɛ kyɛ sɛ Akuya. ɛfɛ akɔnɔ. Na Akuya, ɛyɛ abrɛ mu ka ho. Akuya, meba. Abrɛ mu nim. Akuya, Abrɛ mu. wei wei yɛbɛsan aba abɛtoa so na asɛm a sisi a mentumi nsɛ mo ate deɛ a. Deɛ na asi. Abaayewa a yɛde no akɔ awareɛ na ne papa no ɛfa no. Oh, how? Eh, ne papa no Na ɛfa sɛ wɔfa n'aba noma Step no. step daughter. Yes. Nti wɔfa no ma Ɔbaa. ne san fa ne ba. Wafa no ma sɛ yɛkasa yi akwaraa ne nyem. Oh, Ash. Na sɛ yɛtwe yɛn ho ba a, maame no ne ne ba abaayewa no wɔn ba studio ha. Maame no de ne ba no kɔ awadeɛ. Yes. Ɛna papa no wawe wawe akani akaba. Wawe maame no awe ne ba no aka Nea ho. nea meteteɛ koraa ne sɛ adeɛ kye na maame no sɔre no ɔkɔ akɔpra a. Ɛna papa no kɔwe no. Ɔyɛ fucking. Nti nti. Eti CJ. Wɔn ba studio ha. Ɔmo ba wɔn. After sports no. Yo. ɛdeɛ tɛ akyire hɔ. Ɛ nkɔkɔɔ so deɛ no CJ yɛmfa nkɔkɔɔ no ntu apɔ wɔ ho. Ɛɛ fa nkɔkɔɔ. Nkɔkɔɔ deɛ no wonim. Yɛwɔ former MPs mmienu. Former MPs a baako kɔɔ independent. Onimonyamfoɔ Shaba. Wɔwɔ mu. Ɛne yɛwɔ Kaakyire Adusa ɔno ne deɛ na ɛme nwanwa o CJ. Wɔno deɛ ofiri parliament koraa kyɛ o. Yɛ a wakɔ akɔ tena fie lawyer obiara nim sɛ nka lawyer awie n'adwuma o ɛna lawyer asan Kwabena aba. Adusa ɔka akyire. Eeii ne deɛ na ɛnwanwa o. Ɛna Shaba so deɛ Shaba so so asan aba sɛ ɔbɛkɔ nanso sɛ wohwɛ nea ɛrekɔ no a ɛyɛ between eh, Ghana Publishing David Asante. David Asante. Ɛna eh, Ecomog minister. Ah, Kwabena eh, Eric eh, Kwakye Dafoɔ. Kwakye Dafoɔ saa nnipa mmienu no. Eti sɛ. Eastern Regional Minister. Ohun. Sɛ saa nnipa bebrebe wei yɛ ɔmo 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 yɛ bɛyɛ nsia o. Eti ano Yes, yɛ ɔmo ɛhɔ no bɛkyɛ afa ɛhɔ no minister Eric fam. Kwakye Dafoɔ Dafoɔ. Kofi, Joyce Opoku Boateng, Joseph Frimpong, Kwabena Adusa Ɔkaakyire, David Boateng Asante ɛna Seth Adjei Baa. Nti wɔn yɛ nsia. Ɔmo yɛ nsia. Nsia. Ɔmo yɛ Nkɔkɔ nsia. constituency wɔn yɛ nsia. Ɛ ɛ ɛ ɛnyɛ easy ɛnyɛ easy CJ. Emu ɔdɛ. Eti ɛ yɛ yɛhwɛ yɛhwɛ memeda yɛbɛhwɛ nea ebesi baabi ani anwea so bɛkwae so papa yi a na ɔwɔ ɛ ɛ ɛyi hɔ nom bust bust man no neɛ nsɛm bebree baayɛ no sɛ ɔbɛkaeɛ a ɔno sɛ ɔne Minister yɛ ɔwɔ Western North Onimuonyamfoɔ Gyedu na ɛkɔ enti ɔmo nso mmienu deɛ no yɛbɛhwɛ Ɔne nea Aboagye ɛbɛsi Gyedu. ɔne Aboagye Gyedu na ɛkorɔ Minister ne former bost panin yi ɔwɔ hɔ nom na Charlie dɛ mmenda. Emu ɔdɛ CJ. Ɛɛ eduru saa mmerɛ deɛ a na ɔyɛ delegate emu ɔdɛ. Emu ɔdɛ. Ɛkyerɛ asɛm. Na mmom momfa adwene nto ho na monto aba no. Ɛkyerɛ asɛm. Wo dɛ memenda no CJ firi anɔpa kɔsi time a ɔmbɛwie no Multimedia yɛ Yagye abɔ so. Yagye abɔ so baabiara. Yagye abɔ so. Kenkren. Radio, Adom FM, Asɛmpa TV, FM, Adom online. TV, eh, Nhyira FM, ɛna Love, Joy, Hits koraa ɛbɛfa mu. Ɛbɛfa mu. Yagye abɔ so. Baabiara. Paneɛ koraa tɔ fam a. Yɛde bɛba. Yɛde bɛbrɛ Yɛde wo. bɛba. Kwaku Obeng Maestro. Super. Kwaku Obeng Maestro. Woyɛ brutal super. Woyɛ heavy. Woyɛ brutal. Na ho yɛ deɛ. Yɛgum. Yɛgum. Nnura na madamfo bi ka story bi kyerɛ me. Madamfo no me ne no kɔ University of Cape Coast. Me me wie 2010 but ɔno owie 2009. Ɛna ɔse ne brother panin ho ɛna nyaa case bi. Na onyaa case no lawyer a wɔn di case ne kɔma no ɔyɛ lawyer sɛbe CJ ɔtew case na ɔbɛdam ɔbɛka akyerɛ plane sɛ ɔbɛdam. So wɔn di asɛm no tu n'anim na papa no so oh wei deɛ me nwa ne nkɔ baabi atena ha yi a yɛduru court first day a oh mɛbɔ asɛm no ato agu sɛ wobɛnya bɛyɛ 50,000 Ghana ama me de amɛyɛ ei ɛna wɔn maa no 30,000 na wɔn so ɔsɛ mɛnkɔ baabi atena fie o didi na dadwo a wɔde kɔ Friday yɛduru court a mɛbɔ agu koraa lawyer yi gye 30,000 na akɔ ekɔduru fie a na lawyer no afa phone no afrɛ no hello. Hello. Na akwa no agyene so wɔse case no afei na mahwɛ mu yie paa, dwane nyɛ sɛ yɛde wobɛtom. Ah! Na CJ ɔka saa kyerɛ wia na ɔka kyerɛ sɛ dwane na odwane me balance no ma me nsa nka nyɛ sɛ baabi a wobia me abɛhwɛ wo.